Greetings, everyone. My name is Apostle Osmili from KTF Christian Associates International founder of Otoba. And what's my thing? I mean, sure, I'm not a secret so back and see if I or yes, Christo did. And that's what when you put on the chair. Now, as I say, your 21st day Sunday, that's what your topic in this. And then you do, baby, I asked me William for Sterling, well, in DS, it's in 380, William for Sterling. Well, the phone number is 079 120 4424. Second number is 079 1599 Yami ensure baby into the mature in the office here. And then you do baby have to be that you see power when the Holy Spirit comes. Acts chapter 1 verse 8. But you receive the power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea, Samaria, to the end of the earth. Na mmom sɛ nkɔkɔ no yɛba mo so a yɛba mo so a mobɛnya ahoɔden na moayɛ m'adansefoɔ firi Jerusalem, Judea nyinaa, Samaria de kɔpem asase ano no hwan. Wei ne asɛm a Onyame asɛm ka kyerɛ yi. The power and ability, supernatural energy and ability to be God's witness in a hostile world, to lead a spark and serve as the audience. They need more power than they possess by nature, more than they had received a result of the new birth. When we talk about new birth, Jesus Christ also repeated to Nicodemus. In chapter 3, give more explanation for that. Let me read a little bit here. John chapter 1, verse 12 to 13. Yet to all who receive him, live in his name, he will give the right to become children of God. Children born is not natural decision or human decision or husband, but born of God. So this one explanation given people are going to do more to so in your papa. Na fimboja and also honam femina wo. So Yakupon way at the end if God we are children of God kwame na Onyankopon efa so away. Adia na eka ho so John chapter 3 verse 3 to 5. Jesus told Nicodemus all these things. And today, when we talk about this, Pastor Danko will take you through. In the same through today, they need it, and we need the spirit fullness. Yɛnso yɛhia Onyankopɔn honhom no sɛ ɛbɛwɔ yɛn na wɔhia na yɛnso yɛhia a yɛbɛtumi aka n'asɛm. So we can witness the word of God. I have a lot of quotations. Pastor Danko also help you to go through on that. So every believer needs the power, needs the Holy Spirit to come to you, empower you, so that you can be witness the word of God. You can preach and you witness about Jesus Christ. So this is the reason why anybody don't say that I don't need it. It's their time. It's our time also need it. If you go get the power, you can preach, you can do everything, and God will help you to do everything you want to do. We have prayer points there.
If you follow it and pray to God, God will come and visit you. As we on the visitation, divine visitation, God visited Acts chapter 2, verse 1 to disciples. It was amazing. Today, we pray that God visited you from today to Sunday. You will need that spirit to help you to do the work of God. May God bless you and turn his vision upon you. Amen. Amen. I'll hand over to you. Webue yɛni ama yɛhu sɛ ho a hia a ɛho hia sɛ yɛnya ahom kronkron no wɔ yɛn asetena ne yɛn abrabɔ mu. Ɛno nti na yɛsan so ama yɛn ho akɔ aba yɛn dwumadie so a berɛ na yɛdi Mondays to Friday 11:30 ɛnda so akɔyɛ fiada na Nyame adom yɛn ne yɛhyia wɔ ha de a ɛyɛ fiada 6 June 2025 ɛna yɛwɔ mu yɛma yɛn ho nyinaa akɔ aba. Yɛn nsɛmbere no Agricosfoɔ de wɔn direction ne Ghanafoɔ de wɔn direction bɛba. Ewi a na yɛnyɛ ntobo ase akɔ asɛm a ɛwɔ hɔ ma yɛn ndɛ no mu. Amen. Gloire à Dieu, que le Seigneur nous bénisse, soyez les bienvenus sur l'antenne et que Dieu soit avec nous afin de nous donner la compréhension de la parole. Nous sommes True Christ Apostolic Church International de Côte d'Ivoire. Là où nous servons, nous avons Benoît, Poboué, Koumassi, Cocody, Benjerville, Abobo, Danane. Et si vous êtes au Libéria, au Bénin, au Togo, Burkina Faso, Maroc, Tunisie, Canada, Italie, Allemagne, vous pouvez nous joindre au numéro 0025 758 641 Que Dieu vous bénisse. Unyamada foye wa True Christ Apostolic Church International. Unyami onkren. Unyami onken Eurade yedwase. Wasentena wujuma wu Eurade aya amenhin. Bia yasum wa Côte d'Ivoire, on Benoît, Poboué, Koumassi, Cocody, Benjerville, Abobo, Danane. Es pour Liberia, Bénin, Togo, Burkina Faso, Maroc, Tunisie, Canada, Italie, Germany. Botu mwenye zikitongwa de mahama kufuzu 00225 758641027 Yami unshre no kiyan. Amen. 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 Anɔpɛ so yɛkyia obi biara na yɛka yɛn obi biara sɛ ɛyɛ True Christian Apostolic Church International ɛna wotie sɛdeɛ ɛtiefo anim anaa aberɛ ne aberɛ nyinaa yɛbɔ ho dawuro no. True Christian Apostolic Church International ɛwɔ wiase afana bebree na ɔba Ghana so a Ghana afana bebree na asafo no bi ɛwɔ beebi a meka se ɛyɛ Central Region. Oba Central Region a yɛwɔ place a yɛfrɛ hɔ nkum no ɛwɔ Agona West hɔ asafo no bi ɛwɔ hɔ. Saa nso na oba Agona East a yɛwɔ place a yɛfrɛ hɔ Konyaako hɔ nso asafo no bi ɛwɔ hɔ. Etiefo nhyɛ ne nso ɛma yɛn sɛ 2 places na ɛwɔ Central Region mu. Na mmom mokɔ Eastern Region a yɛwɔ place a yɛfrɛ hɔ nom Abam ɛhɔ nso asafo no bi ɛwɔ hɔ. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔde n'asɔre ɛbɛka asɔre no ho anaa yɛn dwumadi a yɛdi n'adwoada kɔpem fiada ne ne kwesi da anapa no ɔnte biribiara sɛ ɔpɛ mpaebɔ a wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ ahomatorofo yi so 0545627302 anaasɛ 0530322774. Nyame nhyira obi biara. Amen. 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 Pastor Benoit direction as well. ఆమేన్. దేవుని నామానికి మహిమ కలుగును గాక. మరి సాయంకాల సమయంలో ఈ విధంగా మీ మధ్యలో రావడానికి ప్రభు చూపిస్తున్న కృపకై దేవాతి దేవునికి కృతజ్ఞతాస్తుతులు చెల్లిస్తున్నాం. మరి ట్రూ క్రిస్టియన్ అపోస్టలిక్ చర్చ్ ఇంటర్నేషనల్ ఇండియా ద్వారా నేను మీ పాస్టర్ జర్మియా జాయ్ జంగా మా యొక్క కాంటాక్ట్ నెంబర్ +919550
326-916. మరి ఇక పరిచయం నడిపిస్తున్న అపోస్తల్ లవరెంట్ పోర్సన్ గారికి మా యొక్క ఇండియా తరపున హృదయపూర్వక వందనాలు తెలియపరుస్తున్నాం. ఇక పరిచయలు మరి యూకే, యుఎస్ఏ, యుగాండా, గనా, ఇటలీ, ఫ్రాన్స్, కెనడా, సీజెడ్ పబ్లిక్, ఖతర్, నానా దేశాల్లో దేవుని యొక్క పరిచయలు మరి చేస్తున్నారు. అందుని బట్టి ఎంతగానో సంతోషిస్తున్నాం. ఆమేన్. Amen. The Lord has been good to us today as well, as our theme is divine visitation for this blessed month. And as we are heading towards the Pentecost Day, we still embrace ourselves with the Holy Spirit to know the essence and the importance of it in our daily lives. So the theme is, but you will receive power when the Holy Spirit. Acts chapter 1, verses 8, and I read, "But you receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and all in Judea and Samaria and the ends of the earth." Na mmom sɛ kronkron no nya ba mo nso a, mubenya ahoɔden na moayɛ m'adansefoɔ Jerusalem ne Judea nyinaa ne Samaria de akɔpem asase ano no ho. Power here means supernatural energy and ability to be God's witness in a hostile world, to live and speak and serve as they ought. They need more power than they possess it by nature and more than they had received as a result of the new birth, as read from John chapter 1, verses 12 to 13, and John chapter 3, verses 3, 5, and 8 as well. So today, we need the Spirit's fullness to witness, as we see the witness from Luke chapter 24, verses 48, and John chapter 15, verses 27. All these are scriptures that helps understand the witness that God is talking about, that we should be a witness of Him in Samaria, in Judea, and everywhere we found ourselves. As John chapter 15, verses 27, Acts chapter 2, verses 32, Acts chapter 3, verses 15, Acts chapter 5, verses 32 as well also talks about it. A witness is someone who tells others about what he has seen or heard or knows by experience. Apostles proclaim the fact of Jesus' life, death, resurrection, and ascension. Fact they themselves seen with their own eyes, and they thought what they themselves had heard him talking. Taking this verse, we can divide the book of Acts into two, as witness in Jerusalem, witness in Judea and in Samaria, witness to the other parts of the world as well. Acts chapter 13, verses 28. This witness to tell truth still continues. Now God's servants everywhere in the world proclaim the truth they have learned from the testimony of the original apostles who saw and heard the Lord Jesus. They can testify also to a personal experience with Christ Jesus. So, beloved, today we are very happy and enlightened to brief you more about receiving the Holy Spirit. And when we receive the Holy Spirit, that is when we have the power to witness Christ to every part of the world. As the scripture says, when we receive the power, so beloved, when we allow ourselves for the Holy Spirit to come upon us, then we can have the courage, the boldness to witness in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. So, dear audience, beloved, it's our responsibility to witness Christ to end of the earth. Everywhere we found ourselves, the gospel must be heard. And if it must be heard, it is me and you our responsibility to do so, for us to be witness. And in the explanation, we heard that witness is someone who is telling others what he have seen or what we have heard or what he have experienced. So the experience you have seen in Jesus Christ, the experience you have seen
in Jesus Christ, what you have heard and what you have seen is what you have to witness to other people to know through his death, resurrection, and ascension, so that at the end of the day, every part of the world will hear the good news through the power of the Holy Spirit. So, beloved, wherever you are, wherever you find yourself, make sure you equip yourself to receive the power of the Holy Spirit. Because if the power of the Holy Spirit is upon you, that is when you can proclaim his word to everywhere. And we are happy he didn't limit us to where we are. He said every part of the world. That's why through Christian Apostolic Church International, each and every day, we try much as possible to go everywhere in the world so that the gospel can be heard and we can be witness to Christ Jesus. And so therefore, ɛyɛ say ɛndɛ so yɛto ayɛ adesua no so na baabi a yɛde adesua no ɛbɛdu ne sɛ ɛdu mberɛ a ɛwɔ sɛ yɛnya tumi efi hom kronkron hɔ na yɛde yɛ n'adansefoɔ ɛwɔ yɛn asase yi so. Ɛno nti sɛ yɛhwɛ Acts chapter 1 verses 8 a ɛma yɛte ayɛ sɛ na mmom sɛ hom kronkron no nya ba mo nso a mubenya ahoɔden na moayɛ m'adansefoɔ Yerusalem ne Judea nyinaa ne Samaria de akɔpem asase no ho. Wei ɛkyerɛ sɛ yɛka tumi a yɛnyɛ nti ase sɛ tumi ɛyɛ ahoɔden soronko a yɛnya a yɛde di dwumadie bi a yɛde di. Ɛno nti sɛ yɛwɔ tumi a yɛnsuro biribia, yɛwɔ tumi a ne a yɛyɛ no ɛna yɛgu so a yɛyɛ a ɔmfa ɔhaw biara ne amani biara ɛmba yɛn so. Na ɛno ɛna yɛakenka nsɛm no ɛma yɛate aseɛ sɛ hom kronkron no ɛba yɛn so a yɛbɛnya tumi ɛsiane sɛ yɛma mpanin ɛkasa anaasɛ ahemfo mpanifo bi ɛkasa a wɔkasa wɔ tumi so na tumi na wɔkasa wɔ so no obi biara ɛnni ano yi. Ɛno kyerɛ tumi a yɛkyerɛkyerɛ mu anaasɛ yɛpɛ sɛ wɔnte aseɛ. Nanso ɛndɛ deɛ nea nyame kɛseɛ Nyankopɔn nankasa ɛka ne sɛ nkronkron no ba yɛn so a yɛbɛnya tumi na saa tumi na yɛbɛnya no ɛno ɛna yɛde bɛnya ahoɔden na saa ahoɔden no ɛna yɛbɛyɛ n'adansefoɔ ɛwɔ Jerusalem, Judea ɛne Samaria de akɔpem asase ano. Ɛno nti ɔdɔfoɔ yɛn asetena ɛne n'abrabɔ mu ɛne yɛn dwumadi a yɛdi nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛnya hom kronkron wɔ yɛn asetena ɛne n'abrabɔ mu sɛnea yɛbɛtumi ayɛ adansefoɔ ama yɛn Nyankopɔn anaasɛ Kristo no a ɔbɛwu agye yɛn kwa no. Na ɛnam sɛ yɛnya awo foforɔ wɔ mmerɛ a wabɔ yɛn su no, sɛ yɛhwɛ akenkansɛm ahorow bebree a ɛka ho asɛm ɛyɛ sɛ yɛbɛnya tumi anaasɛ tumi ba yɛn so a ɛnam hom kronkron no a yɛde bɛtum edi dwumadie ahorow bebree. Ɛno nti sɛ yɛhwɛ John chapter 1 verses 12 a ɛka ho asɛm. Sɛ yɛsan so ɛhwɛ Acts chapter 2 verses 32 ɛne Acts chapter 3 verses 15 ɛno so ɛka ho asɛm. Na adansefoɔ sɛ obi ka sɛ obi yɛ adanseni sɛ obi de asɛm ɛkɔ court na sɛ wɔkɔdi asɛm no a abere na bi na ɔka sɛ yɛpɛ adansefoɔ anaasɛ wakɔtɔ biribi anaa obi nkɔgya biribi na so pɛ adansefoɔ a obi ka wo ho ɛsiane ne onipa ko ne hu na obɛdi w'adanse nti ɛnna yɛka sɛ ɔdansefo anaasɛ okɔdi obi ho adanse. Na ɛno ɛna ɛndɛ yɛyɛ ma yɛate aseɛ sɛ nkronkron no ba yɛn so a yɛbɛyɛ adansefoɔ ama Kristo na yɛbɛka n'asɛm ɛyɛ n'asɛm no ɛyɛ Kristo n'abrabɔ bɛbɔ yɛ ne wu sɔre ne soro kɔda no akyerɛ amansan nyinaa ɛsiane sɛ ɛno ɛna nkwagye ɛwɔ mu. Ɛno nti n'adanse no so yɛwɔ ho Bible a ɛno so ɛkyerɛ ɛma yɛte aseɛ yie mapa Luke chapter 24 verses 48 ɛne John chapter 15 verses 27, Acts chapter 3 verses 15 ɛne Acts chapter 5 verses 32. Ɛno nti abere na bi na ano sɛnea yɛde nhoma ɛka ho sɛnea yɛbɛnya nteaseɛ yie na yɛtumi ahwɛ ɛyɛ Bible akenkan ne mu baako. Ɛno nti ɛna abere na bi na yɛsrɛ sɛ yɛbɛnya nhoma yi
sɛnea ebetumi aboa yɛn na yɛankasa mpo yɛwɔ hɔ a yɛbɛnya nteaseɛ wɔ yɛn ho sɛnea ebetumi akɔ yɛn anim wɔ yɛn asetena ne n'abrabɔ mu. Nti ɔdɔfoɔ, sɛ yɛbɛyɛ adansefoɔ deɛ a, sɛnea apɔstolfoɔ no edi nkan ehuuyɛ na wɔn teeɛ wɔ Yesu Kristo a wɔkɔdii Kristo ho adanse no, saa so ɛna sɛ nkɔnkɔn no ɛba yɛn so a, yɛn nso yɛbɛyɛ adansefoɔ wɔ ewiase amansan nyinaa a biribi biara nsi yɛn kwan esiane sɛ nkɔnkɔn no ba yɛn so a, yɛnya tumi ne gyidie a yɛde ka anaasɛ yɛde di ne ho adanse akyerɛ afoforɔ wɔ yɛn asetena ne n'abrabɔ mu. Kyerɛfoɔ a wotie yɛn True Christian asafo mba asɔfofo obi biara yɛmma yɛn ho kwan na nkɔnkɔn no mbra yɛn so na yɛntumi mfa yɛ adansefoɔ ɛma Kristo wɔ wiase amansan nyinaa. Ɛno nti ɛna wobɛhwɛ True Christian Apostolic Church International yɛn deɛ nea yɛhu nea yɛate ne nea yɛafa mu nti yɛdi Kristo ho adanse ɛkɔ wiase amansan nyinaa. Nti saa so ɛna yɛnkɔ so yɛmbɔ yɛn ho mbɔden na yɛndi Kristo ho adanse nkyɛ afoforɔ. Ne wu sɔre ne ɔsoro kɔda ne mfasode a aba ama me ne mmienu wɔ nkwagye a yɛnya wɔ mberɛ a Nyankopɔn abɛsra yɛn no. Yame nka yɛn ho na ɔnhwɛ yɛn so wɔ yɛn asetena ne n'abrabɔ mu. Amen. Les bien-aimés, nous avons parlé de la visitation de l'Éternel. Donc, lorsque nous prenons Actes des Apôtres chapitre 1, le verset 8 nous en parle ainsi. Il dit, Actes chapitre 1, le verset 8. Mais vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Ça, c'est la visitation de l'Éternel qui nous permet d'obtenir son esprit. En obtenant l'esprit de Dieu, tu obtiens, c'est-à-dire qu'une autorité t'a été donnée, afin de pouvoir témoigner de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Donc, cela n'était pas arrêté là. Tous ceux qui l'ont reçu, ils ont commencé à parler de Jésus. Ils ont commencé à annoncer la parole comme il se devait. Ils partaient dans d'autres milieux, dans d'autres royaumes, pour pouvoir dire l'autorité de l'Éternel. Parce que dans le Saint-Esprit, il y a une puissance. Donc cette puissance, nous enlève la peur. Au contraire, il nous encourage à devenir des personnes ferventes pour pouvoir annoncer l'évangile avec puissance. C'est pour ça que nous devons témoigner de la part de notre Seigneur Jésus-Christ en disant ces merveilles. Si tu n'as pas reçu le Saint-Esprit, il sera difficile pour toi de pouvoir l'accomplir. Donc, ici nous parlons, nous regardons Jean chapitre 1, le verset 12 qui nous dit, à tous ceux qui l'ont reçu, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. C'est lorsque nous avons reçu de la visitation que nous devenons les enfants de Dieu. Et si tu es enfant de Dieu, tu obtiens la grâce et la faveur de l'Éternel sur toi qui te permet de pouvoir annoncer l'évangile, de pouvoir témoigner de Jésus. Donc, levons-nous pour que nous soyons tous ensemble pour pouvoir glorifier le nom. C'est pour ça que True Christian Apostolic Church International, nous ensemble, nous proclamons l'évangile dans toutes les nations, pour que tous ceux qui entendront puissent revenir à notre Seigneur, car dans peu de temps, il reviendra. Donc, il faut qu'il vienne trouver que ces enfants sont toujours unis pour pouvoir glorifier son Saint-Nom. Ce matin, que Dieu nous bénisse et qu'il nous élève. Amen. ఆమేన్. దేవుని నామానికి మహిమ కలుగును గాక.
అదేవిధంగా ఈ దినాన దేవుని వాక్యం నుంచి మనం చూసుకున్నట్లయితే అపోస్తల కార్యాలు 1వ అధ్యాయం 8వ వచనం. ఆయనను పరిశుద్ధాత్మ మీ మీదకి వచ్చినప్పుడు మీరు శక్తి నొందెదరు గనుక మీరు యెరూషలేములోను యూదయ సమరయ దేశముల ఎంతటను భూదిగంతముల వరకును నాకు సాక్షులైందరని వారితో చెప్పాను. నిజమే, ఇక్కడ దేవుని వాక్యము మనకు తెలియపరుస్తుంది. ఆయన యెరూషలేములో కాకుండా యూదయ సమరయ దేశం అంతటి కూడా కేవలం అక్కడ వరకే కాదు, భూదిగంతుల వరకు అంటే నలుమూల ప్రాంతంలో ఈ యొక్క పరిశుద్ధాత్మ అనే శక్తిని మరి పంపిస్తారని చెప్పి వాక్య భాగం మనకు తెలియపరుస్తూ ఉన్నది. అదే విధంగా మరి అపోస్తల కార్యాలు 2:32 కూడా యేసును దేవుడు లేపిన దేనికి మేమందరము సాక్షులమై ఉన్నాం. పరిశుద్ధాత్మ వచ్చినప్పుడు ఖచ్చితంగా ప్రతి ఒక్కరు కూడా పొందుకొని మరి దేవునికి సాక్షులై ఉంటారనగా అపోస్తల 2:32 కూడా తెలియపరుస్తుంది. అదే అపోస్తల 5:32 మేమును దేవుడు తనకు విధేయులైన వారికి అనుగ్రహించి పరిశుద్ధాత్మ ఈ సంగతులకు సాక్షులమై ఉన్నామని చెప్పిరి. అంటే ఎవరికి పడితే వాళ్ళకి పరిశుద్ధాత్మ రాదు, కానీ ఎవరైతే ప్రభు మీద ఆధారపడి విధేయత చూపుతారో దేవునికి లోబడుతూ ఉంటారో వాళ్ళ మీద మరి ముఖ్యంగా పరిశుద్ధాత్మ దేవుడు మరింతగా ప్రభావితం చేస్తాడు అని చెప్పి లేఖన భాగం తెలియపరుస్తుంది. అదే విధంగా యోహాను సువార్త 15:27 కూడా మీరు మొదటి నుండి నా యొద్ద ఉన్నారు కనుక మీరును సాక్ష్యం ఇద్దరు. ఎవరైతే చూడండి, కొంతమంది వెనకబడి వస్తాయి, దేవుడి కార్యం చేయట్లేదని, ప్రార్థన ఆలకించట్లేదని వెనకడుగు వేస్తుంటారు. అట్లాంటి వారు ఏంటంటే శిక్ష అనుభవిస్తారని చెప్తుంది, శాపగ్రస్తులయ్యారని చెప్తుంది. కానీ కొంతమంది ఉంటారు, మొదటి నుండి ఆయనతో ఉన్న వారికి ఆయన గురించి సాక్ష్యం ఇస్తారని చెప్పి దేవుని యొక్క వాక్యము ఏ రీతికి అయితే తెలవబడుతుందో ఇది నీవు కూడా ఆత్మను పొందుకొని దేవుని యొక్క నామాన్ని మహిమపరిచేవాడుకుంటావని ప్రభు పేరట మనం చేస్తున్నాను. ఆమేన్. Amen. Ɛnti momma yɛma yɛn ho kwan na yɛnkɔyɛ Kristo adansefoɔ wɔ ewiase amansan nyinaa. Wegyae ma Africafoɔ de wɔn de aba na Ghanafoɔ de wɔn de atoa so. Amen. Cela permettons-nous que nous soyons des vrais témoins de Jésus pour pouvoir aller dans toutes les nations annoncer sa parole, pour que les âmes égarés puissent venir à lui. Nous sommes très Christ Apostolic Church International. Je dis merci à notre apôtre Faustin, ainsi que le pasteur Martin. Que l'Éternel soit avec vous. Tous les frères et tous les pasteurs de la mission, que Dieu vous bénisse. Nous savons que sans l'Esprit de Dieu, nous ne pourrons rien faire. Le Saint-Esprit est venu pour confirmer la présence de Dieu à nous. Il dit, vous recevrez une puissance. Mais il a fallu que l'Esprit de Dieu vienne s'installer d'abord. Et c'est cela qu'il enlève en toi toute faiblesse. Il te permet d'être une personne sainte d'abord. Il ouvre tes yeux pour que tu puisses comprendre et qu'il est venu pour que tu deviennes une nouvelle personne et que les anciennes choses sont passées. C'est cela que lorsque tu acceptes le Seigneur et que le Saint-Esprit te rend visite, les gens disent que c'est pas celui-là qui était ainsi, qu'aujourd'hui, regardez son comportement. Il n'avait plus le comportement passé, mais il a un comportement nouveau. Ce comportement nouveau l'amène à la perfection, l'amène au respect, l'amène à la sanctification. Donc,
cherchons à obéir à l'Esprit qui demeure constamment en nous et sa direction. Nous ne devons pas dévancer l'Esprit de Dieu, mais l'Esprit nous conduit, nous prend par la main et il nous conduit là où il y a la vérité. Mais sans son esprit, nous ne pouvons rien faire. Regardez comment Pierre s'est levé. Pierre qui avait renié Jésus. Pierre que nous reconnaissons tous en disant que c'est lui, il ne pourra rien faire. Mais lorsque l'Esprit de Dieu est descendu en lui, il a retrouvé l'image de Dieu qui le couvrait. Et cette image lui permettait maintenant de témoigner de Jésus-Christ sans crainte. Pour que des milliers de personnes se convertissent. Donc, au moment où le Saint-Esprit est encore vivant et que le Saint-Esprit nous conduit, demeurons et obéissons à la voix de Dieu. Et cela nous fera du bien, cela nous permettra d'être des personnes agréables aux yeux de l'Éternel. Puisque c'est quand le Saint-Esprit, que les dons spirituels vont commencer. Le fruit, l'obéissance du fruit du Saint-Esprit, c'est pas la force de l'homme, mais c'est pas l'Esprit de Dieu. Donc, levons-nous et faisons ce que l'Esprit nous demande de faire. Et c'est là que nous apporterons la lumière, car vous devenez, on vous sert la lumière de ce monde. C'est lorsque le Saint-Esprit t'éclairera et que tu seras la lumière du monde, pour éclairer le monde, pour éclairer là où il y a le ténèbres, pour éclairer là où on dit que rien n'est possible. Ce matin, que Dieu nous bénisse et que nous soyons des personnes agréables à l'Éternel, à travers son esprit. Amen. Le monde de foyer ou autre que c'est sa position internationale. On y a un coupon, un chouet. Il n'y a pas forcément. Il y a mis un chouet. À sauf Martin. À sauf il y a mis un chouet. Un chouet où se sentit. Vous savez, c'est un coupon. Non, on y a un. Un chè. Il y a un bébéra. Nous avons coupé originalité. On est une maman à semi-édu bébéra. Dans mon ocano, Jérusalem, Judea, Samaria, Akesi, Viasi, Amansena. On est une quoi de Yatouyan, un amant de faux. Àwọn di na wada menye no àwọn di na ona mu konkon me yesa aka no ya fa trafako osan de wa ma me ya akukudu oni na Peter onya mu tu wo ginan dem na sese ai ne kan no Peter ginan osan de konkon hye no no onya ho te fofo ono a ntosuo owonu mu a otu no okan de Yesu when to one Ginano, and no otu oka summon my pay. Remember, some was sacred that quoting. The more home now, or the argument day. Nessija, young yarn, my home now. Oh, whom no but your queen and your father. A mamma yabe and coffee for. On a body that down a trim.
Niabaya bottle from corner of Yemen. On one mamma, a year so, Yasebi. Nasiabaya bottle from that. No, you to me, a pam yaka asamno. Yes, Mother Danu. Abasin. Subafo for no reenia. The sound of Mokon not yemu. 1 million horse for. Yayin Dadanu, you in the view. Go for Fenya, no one would move this day. Let's what the Danu in the so on your impany view. The Sonia impany view, in the Jumana Radi Ashon Sano, or the Iam not so. Sandam Concon or the airport no corridimu. Mconfon the airport sin yemu. Mconfon or the airport beer. Sumabodi Bura oyi. Mconfon you can cut beer a future war. Wouldn't abeya we are saying. Mconfon on one mabeya we are saying. It's beer will be around Obe Piro Betty was Sunday. Usubano as a son. Abeya we are saying. No wonderful. Yenjira wo Mconfon. Yammo Mconfon dia yimuka. No Mconfon no chine yokwan. Na si eja ye ya no Mconfon a. Ye be ye Mconfon ye gbadi. No obiara ohwe obi a watunfo a wonche no baba. Usande. Most moye ma abeye dam no owo no so obi se. Ampa da di Ewurade Christ no woda se. Na obi wo ma obohwo no abon chen wa be se da onu adof onu obenede na me adi Yesu no woda se akire no. Me no so wa be ye wiase hen. Anepe onyame okiya hu na me na to watin yemu na nukoredi mu. Konkro yemu na madudu nara etum etanu na mon abehye klase yiminyam. Onyame ne yede na se. Amen. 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 Yada yem papa ase papa. Asofo Martin so nyame nhyira ene asofo ni na sene ebusumi na yede esi wonom no the divine visitation onyankopon ede eba abesra yen no eno na yakoma yem papa di yen ewurema ne yaba be hu said in the quotation no ekano se nkonkron ne ba mo so a mubenya ahoden. The divine visitation talks about power. Say minu mienu yebenya ahoden na mekasa kakra afa ahoden no. Nipa bebre papa yami nhyira pa. Nipa bebre enim saa ahoden a esese wonya. Na saa ahoden a onyankopon asem eka ho asem ya ahoden a wonya. Udidi tumi bebre so tumi bia emfie Ewurade no udidi no so. Emma baby bia la wo be move a wo be gina no nyame de ho hye wonsa because tumi. Na yehwe Osofo Martin na oka say yehwe ye mampani a yehwe na be de ekira yehwe DCs ministers na adena ahemfo a because of the power we wonti odu baby a o use power no at the move yem can say nipa yina etwehia na was yendi lie enye registration bimpo odu a because of the power na wama ono wa ye ne de no okonenim yekodu baby a because of the power police for wonti that power otum gina ka bom search because of the power. Na se onyankopon ma menu mienu su tumi a sa tumi asa
yare dwane, eka dwane, enimguase dwane, ɔhaw dwane, amani dwane, atete dwane, nyoma bebree a edi nipa so ma di nipa kɔ ɔsɛe mu no. Sɛ menu mmienu sɛ yɛbɛgye onyankopɔn di sɛdeɛ si mpanimfo no di nkan aka no a yɛbɛgye onyankopɔn di a onyankopɔn de saa ahoɔden ne ma yɛn na saa tete tumi no ntumi ndi yɛn so bio na ɛno na ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnya ahoɔden no a yɛbɛba abɛyɛ adansefo because na nipa nim nea wote na nipa nim nea tibi a wom na wonim abrabɔ a wobɔ but sɛ honhom ne ba wo so a ɛbɛsesa nnwoma foforɔ wɔ abrabɔ mu nti wanka sɛ wobɛyɛ ɔdasefo wɔ baabi biara a wobɛkɔ biara no sɛdeɛ na ɔbobɔ nkuro no din wobɛyɛ dasefo nti wotumi ka ho nsɛm kyerɛ nipa sɛ mena mete sei na onyankopɔn ne honhom baa me so no ɛndɛ tibia amakomini abrabɔ amakomini nyoma asesa because of honhom na aba me so no na nipa bebree wonim saa honhom ne nti ɛyɛ na wɔn fra ana asɔre na wɔkɔ no yɛkɔ ne purposely for ebia bibi nti yɛn kasa mfa honhom kronkron na yɛda onyame ase sɛ nda a edi akyiri onyankopɔn nam apostle force mbimpo nketea so na ɔda ne di akyerɛ yɛn sɛ ɛsɛ sɛ onipa biara nya honhom nka wei ɛnyɛ yɛn fully bompa so onyame ma yɛn ne honhom sɛ yɛnya honhom na ntia ase ayɛ ni biara yɛbɛte ase nti nnɛ woka nyame asɛm a nipa nte ase woka nyame asɛm a nipa nim sɛ bi a woanya waduane bi na wode wame na wode wobubom because of the power ne nti woka nokora ne nipa nte wase na yɛda onyame ase sɛ ndɛ obi biara a ɔtie yɛn no ɛyɛ nhyiraba because onyame ne honhom ɛbɛfa ne nomum na onyame ne honhom ɛbɛba no so na afi nnɛ kɔ no ɔbɛte onyankopɔn ase nyame nhyira yɛn na ɔnka yɛn ho ɛwɔ ne din mu nti amen Amen. Amen. And it is yɛnya tumi a yɛbɛnya ahoɔden na yɛde Awurade asɛm no akɔ baabi biara. Ne saa so nti yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛfa saa akwannya so ama afoforɔ bibiara wɔadwenkyerɛ wopɛ sɛ wofrɛ ba dwumadie ne so no akwannya no wɔ hɔ wɔ yɛn social media handles ne so a wotie yɛn sɛ asɛmmisa bi anaa comment anaa contribution bi a wɔ bia no bombarding na fabra. So we continue our program with prayers, and as we lead ourselves with prayer, we all pray together for God, as we have seen that we need the power in our life. So our first prayer that we'll be praying and thank God for what He has done for us in our lives, and also we pray that He should grant us His divine power so that we can able to witness Him in wherever we find ourselves. The power that will encourage us not to fear or not to limit ourselves in any way. So therefore, be a di ebekosua abompai ata yendwumedie ni so na ye paeba edi kan no ebede Awurade ase na wona waya ma ye na fe na ya sese ono ankasa mfa ne tumi no enhye ye ma na yentumi eye na dansefo a yemfa suro anampopo bi enka na asem na mom ebekosua edi tumi na enam honkonkon no so de ama ye no ama yetumi aya dansefo ama no ewo ya sitna ene na brabo mu. I request. Nous sommes en train de voir comment le Saint-Esprit doit œuvrer en nous et par la puissance et que le Saint-Esprit nous donne, nous réussissons. Donc nous laissons la place à tous ceux, nous allons prier le Seigneur pour que le Saint-Esprit nous aide à obtenir la force pour que nous réussissions dans cette marche. Donc, bien-aimés, demeurons dans la voie d'Éternel
pour que la puissance que le Saint-Esprit nous donne, nous puissions faire son œuvre. Donc, c'est par la prière. Celui qui a aussi des suggestions, il peut nous l'apporter, afin que nous soyons tous remplis de son esprit. Amen. Amen. Pastor Jeremiah. మహాపరిశుద్ధుడా ప్రేమగల తండ్రి గొప్ప దేవుడా నీకు స్తోత్రాలు నీకు వందనాలు చెల్లించుకుంటున్నాం ఈ దినాన మీ సన్నిధానంలో గడపడానికి మీరు ఇచ్చిన కృపకై తండ్రి నీకు స్తోత్రాలు. అదేవిధంగా కృష్ణ అపోస్తలిక్ చర్చ్ ఇంటర్నేషనల్ మినిస్ట్రీ జ్ఞాపకం చేసుకోండి. అపోస్తలు రెవరెండ్ పోల్సన్ కానీ వాళ్ళకి కుటుంబాలకు జ్ఞాపకం చేసుకొని నీ కృప నుంచి బలపరిచి తోడుగా నడిపించి నీ కార్యం జరిగించుకోండి. యేసునామములో అడిగి పెట్టుకొని ప్రార్థిస్తున్నాం తండ్రి. ఆమేన్. Amen. Now we are all praying. We should all unmute ourselves as we pray. It's a bompai, yina ebom abo empire, and see obia mute in a hona yina yam bompai, and bomu sena yedin time akano. So on yankupon ankasa, on dom ya holding, na intimate na dance for our answer, see so your bompai. Nous disons merci, Seigneur. Oh, Yankupon, where on the Quafone or Domfone, Mobron, Yame, Papa, and there, and I pay so when they any other was ready, and the issue on the extra, yes, that in to me and you can see so gospel and you can see so Papa and pay here we et que nous ne regardons plus derrière. Au contraire, nous marchons dans la vérité. Seigneur Jésus, toi-même, Seigneur, dis-nous que nous soyons et prends par la main et dirige. Afin que nous soyons Seigneur Jésus, n'est pas par nos forces, ni par notre intelligence, mais c'est par toi, une pure grâce qui nous dit cet esprit. Aide-nous, Seigneur Jésus, à le faire avec joie, avec plein d'amour, avec plein de force, pour pouvoir dominer tout plan d'ennemi, pour pouvoir dominer tout ce qui nous met en nous, pour pouvoir dominer et toute faiblesse, Seigneur Jésus. Je sais que tu as fait, parce que tu es vivant. Tu as dit qu'il marchait sur les scorpions et les serpents. Seigneur Jésus, afin que les malades soient guéris. Je sais que tu es parce que tu es vivant. Et c'est toi qui nous conduis. Seigneur Jésus, aide-nous, Seigneur. Aide-nous à le faire. Aide-nous à agir comme tu dois le faire. Et que nous n'ouvrons pas la bouche n'importe comment. Au contraire, et que la direction de cet esprit nous l'accorde. Ouvre la vie. Il y a avoir un comportement qui glorifie, un comportement qui amène le monde à connaître la joie. Seigneur Jésus. Seigneur, nous avons besoin de ta puissance afin que nous soyons tous pour la gloire de Dieu et que ton esprit soit toujours en nous. Amen. Amen. Abrabọ imu ọnụ akasa nkọsoa emeyen akụkụduro a yemfe nsuro yema obi endada yen anase obi ninde yenti ema yembohu se yebedi ne ho adanse akere afufro na afei so ọnụ akasa nkọsoa ema ahụ kronkron enka ye ho abre na abre na yentumi ndi ne ho adanse ewo bebi bia ye hu ye ho efi yemfiefie mu ya sori mu ye manya ye wo mu ene bebi a ye behu ye hu bia na afei ono se na wahye ye mo so be ma konkon aba ye nso no sa bo hye no
embre mu ewa ya setena ene ye na brabo mu na afei so ono ankasa emboa ye na yendi ne ho adanse ewo odomu ene adumu ewo bebi biara yehu yehu. So we are still continue praying that God should grant us the boldness, the courage to witness, so that we'll be able to overcome and hesitate fear or any hesitation in our lives. And also, as He has promised to fill us with the Holy Spirit, we ask God that He let the Holy Spirit fill our lives and our spirit, so that we can desire to be witness for Him. And also, He should grant us the power of the Holy Spirit, so that we can witness His love, His grace, both near and far, and wherever we found ourselves. Amen. Les bien-aimés, nous allons continuer à prier, demander que la direction du Saint-Esprit et que Dieu lui-même nous transforme et que Dieu lui-même soit toujours à notre côté, afin que nous soyons tous des personnes de prière. Que l'Éternel soit avec nous. We are continue praying. We are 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 praying. Seigneur, que ton nom soit béni et que le Seigneur Jésus, et que nous ne nous abaissons pas, et que la peur ne nous domine pas. Au contraire, nous dominons la peur à travers la puissance que le Saint-Esprit nous donne. Et que tout ce qui est ne glorifie pas le nom de l'Éternel s'enfuit au-devant de nous. Parce que la domination est sur toi. Saint-Esprit, aide-nous, Seigneur. Aide-nous à dominer. Aide-nous à agir. Aide-nous à agir comme il se doit, Seigneur Jésus. Et que, Seigneur Jésus, nous ne soyons jamais confiants. Nous confère, nous conférons le nom à travers ton esprit et nous. Seigneur Jésus, aide-nous maintenant. Et que le Seigneur Jésus, et que nous soyons affermis dans la parole, et que nous marchons, et que nous ne regardons nous regardons pas celui et nous-mêmes. Seigneur Jésus, afin que nous soyons affermis, afin que nous soyons des personnes moins pour voir à nous. C'est cela que Seigneur Jésus, lorsque nous marchons et bien sûr David, il n'a pas regardé la taille de Goliath, mais il a regardé l'Éternel. Seigneur Jésus, aide-nous, Seigneur Jésus, afin que nous marchons au-devant de toi. Je te donne merci pour ta bonté au nom de Jésus. Amen. The last prayer that we are praying is that as God has been of love, grace to each and everyone, He should also help us to witness His love and grace to others. Yɛmpa ɛbɔ yɛtwa to ne sɛ sɛnea Nyankopɔn ne dɔ ne n'adom no deedi ma obi biara no, yɛbɔ mpa sɛ ɔno ankasa so ɛbɛboa yɛn na yɛtumi edi saa ɔdɔ ne adom a ɔde adom yɛn no akyerɛ afoforɔ wɔ baabi biara a yɛwɔ. Ɛti yɛbɔ mpa yɛ. Oh, Nyankopɔn yɛkɔ so ala ɛbɔ mpae dɛ anapɛ hyɛ Awurade mmɔbɔ Awurade na wɔma Awurade wodɔ no Awurade ada edi ɛwɔ Awurade ɛwɔ so wodɔ no ada edi Awurade ɛwɔ afoforɔ so obi biara wotɔ Awurade nkankan tu nkyɛn na apostolic church member Awurade ma wodɔ no Awurade ma ɛda edi ɛwɔ wɔn so Awurade ma wodɔ no ɛnda edi wɔ so ebi kwama ɛbɔ wɔn ani daa so ɛnhyɛ wɔn de ɛnhyɛ wɔn ma Awurade ɛnka wɔn ɔmbue kwan ma wɔn Awurade ɛnhwɛ wɔn so ntutu wɔn anam nsi Awurade ma wodɔ no ma ɛndadi ɛwɔ mu sɛdeɛ Awurade nda akyi Awurade nipa bi hu nyame a wɔba wɔsom no nipa bi hu Awurade bɔhyɛ bi a wode ahyɛ wɔn ma no Awurade yɛkyerɛ sɛ ma saa dɔ ɛnda edi ahofama ɛnda edi kuroyɛ no ɛnda edi Awurade abotaeɛ no ɛnda edi Awurade ɛwɔ ɔma so ɛwɔ Kristo Yesu ɛyɛbɔ mpa dans la lumière. Saint-Esprit aide-nous. Amen. Amen. And if you have for the one announcement, everybody, you na ya bomb paya a chatto, na the endumediano, amen.
Nous continuons de dire merci à notre Seigneur. Nous vous annonçons que du lundi au vendredi à 11h30, nous sommes là jusqu'à 12h30. Et le dimanche, tout le matin, à 7h, nous sommes encore sur l'antenne pour que le monde puisse recevoir la parole qui vient de l'Éternel. Demeurons fermes. Nous ne devons pas oublier les livres qui sont écrits. Comment faire pour les recevoir? Nous savons que ces livres qui ont été écrits nous aident à manifester la présence du Saint-Esprit en nous. Ce matin, que Dieu continue de nous aimer. Nous sommes à dimanche matin à 7h00. Nous recevrons la présence de Dieu, la visitation de l'Éternel en nous. Merci. Amen. Amen. Pastor Jeremiah will continue with the announcement as well. Amen. And until send a bring no ya catch ya ho say wo your social media handles ne so be a wutie yem fi We Love Radio and a Golden Beach Radio who asembisa bi an apesa wo frɛ na uba dwumedie so akwanja ɛwɔ hɔ nti bomboden na fa wo comment ene wadwen kyerɛ ɛbra sɛ ne betumi aboa sɛ yɛ content and fidie ne so ɛkɔ abɛɛfo fidie ne so ɛyɛ Facebook app ɛyɛ comment a amanfo ɛde aba ɛna yɛbɛkenkan sɛnea akyerɛ sɛ dwumadie no ɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛma yɛn mmienu nyinaa ɛno nti ɛyɛ yɛn mbra Isaac bɛdi nkankan na ɔpotɔ kasa mu na yɛde akɔtwe mu. Yes, indeed, when we receive the power of Holy Spirit from God, we are able to do exceedingly and abundantly to witness for Christ. Nea ọma yate aseɛ sɛ nokorɛ sɛ Honhom Kronkron no ɛba yɛn so a yɛyɛ nea ɛbɔ adwene ne nteaseɛ so na yɛtumi di Kristo ho adanse ɛkyerɛ afoforo nyinaa. Ɛno nti wo so wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba sɛnea ɛbɛtumi aboa. Na yɛkɔ so aka yɛn ho sɛ nhoma a yɛn papa Abrena no ɔde aba no yɛ nhoma a ɛboa yɛn wɔ yɛn asetena ne yɛn abrabɔ mu sɛnea yɛbɛhu yɛn dwumadie ahorow nyinaa. Ɛno nti ɛna nhoma no Abrena no yɛbobɔ so ma wo sɛnea wobɛhu nea ɛte na wabɔ mbɔden apɛ bi. Ɛno nti a wise approach toward parenthood as God's divine assignment, symbols and meaning, Christian duty, marching forward, divine grace, divine favor, divine kindness, and divine mercy as well. So we should all try much as possible to get copy of these books to help us enlighten ourselves. And if we left out, we will be waiting for you. And as we bring the program to an end, we pray so that we
say asam biara ni wa. Echunya metumika.